Ebusia ha egusa ye emergency Ghana TV. Ebusia mo be kai story amede ebe wa ye papa. Ebe tuna video hasi ano kasi mahama o mumuami o na jenje se omo dine nkwa o se omo ye den o se omo dine nkwa fini nsema ye papa. Ede be tuna video hasi se mo nka ye no ye papa na obebie na no ka se be ma fufo ebo ni yiri dogi onu ebe to so no. Enu ho asem enebusia meka no ye di update no ebremonti ye nsem mane ekọ ye go tie mu nsem emma na so channel so be subscribe na we like na we do comment so aba comment section ye nkọ ne ko hwe video ya no elder my update ne nkọ me da se pa erade enka ho ne adwuma pa oye ede boa Lawson media afisem de eba ma adasa dodo a onye obi enka wasem ema won onna esese otu America mo ho ye hanom de o masem na hade oba ubenya ano emuaye mafrepa man ra yetrase eka owura bi ene ne yire asem eye setopoku ene ne yire kua sania enra esifie ha no na nya asem ketoa edruba bi ma nibre bai pa ma akua to hye ni kunu so ewo ha na de kwowie ye nyina ne se wie na wo se yetrase enti ehwe se ye behwehwe kusase hene ai simba chonye video ya why ti muntie case ni ye na muhu video a mode beto so am ye de akai mesremo a munye mistake bia elder mbachoto aso enti na wo se ye hwe kusase hene na amamre kwa so no se omo ekobokokoko no sane omo kano no na oje oba ba fie be wa no na bibisi na aware no mujaya amamra esesa moye ne dia dance esa aware na gu enti e ma ye bowuram ko hwe kusase hene e ma ye frɛ no mo no so ma ye nkyeremu o se ho ade ye no antumi ankoso sade na ntwie ne nhyehyeye keka ho no obetuatua ne nyina ne koye ne ma owura yi kokoye ne dia ene ese kobase aware na antumi anyina amamre bia ni ho a omobeye biu no ane se ombete ho ase na je se aware no agu enti ban frem poma sane e ho no ekosi ye na ye pem so na ye hwe no ye ka no kure wom kyere ye nua ba akua se wanya de kwan o fa so a wo so ba mayimu wa ha wo so no ne ade no etiamra oba ni ho kwan so wo yes ade no ma ogitum ma wo pa ho kyew se o yes ade ma ni nua kura woni ne ba ni bebu nkotodwe pa kyew se ne ye koso no antwa ye kura tesim ba cho ba bi obu nkotodwe no elder drew enti mo mfa video no enru ho no na en correspond my why obu nkotodwe ede pa be ma ne kyew se onya bibia emfa enche ekwan ya ne nua no fa so ehodu no edem ha no na nokra ne se owura set opoku agitumu etiase na manfrem poma de ye ni kasem kra wa asem num se owura set opoku odna asem ne ba ye ne sa fedie wa pene so ejapade a o ma che no sade o ma che no no ano wagitum enya adwuma na emom obetena ne ho ase na akua nso so atena ne ho ase na asomdwe aba na obi atena ne ba bia o ha obi anfira kire ma enti ne owura set opoku agitum mu a ye de wie o mo asem no eno no ma mfrem pom. All right elder won say Mr. Opoku one nabusua pani ene bae na one abusua pani bae ne oba ne kase ante akua ekire mu se abusua pani ne abusuafo ni nyina ba ama wo matena se kra chefie no eti onim de nti a Mr. Opoku di case ne ba ha ema ye bisa abusua pani wona te ejapoku achi o hye blue no ene ye bisa abusua pani se eye no kre se mo ache dan no wo se ai by Mr. Opoku si derby ye nche di kwakwaye achinye ne nchi no wahye kakra akire no no kra be daddy se wo ma che na bra no mo che dan no na ejapoku yare etu wo se nya ne yare brem ene ye be che dan no nti na nakoma Anthony yemu no ena de ma wo di case ne ba ha ene se emire bi anti akua ka kire ne se ukwaje ma ware afiri mabusua ho eti se wa fama nkoma abusua na ye wa adwen se oni me agyae na se bibi tomia ena behu se me wa abusua eti wo se saade ne ma ne yam hye no eno nti no di case no e ba ha se so oba ne so oni na agyae a wo mo nya amamre ne amane na wo mo fantwitwa awade ni mu but kusase hene emeyete ase se aware no omokoye ye ene niema Mr. Opoku tia ye no enye oba ne ho ade dabi senke ya kan amamre mu a enke ye kokoko agu enke ye kokoko ene okoboye eti ene kusase hene nkomo na ye boye no ma ye nkaka ye ho na ye ntie kakra
yentie kusase hene enkomo na oni edi ye na yensua de kakra wom because on na ye kusase fo hene ewo asante mantam ase a omu nyina hye na se eto no ni nchiremu ne na mamre ode maaye no yetia na de asua de ehu se ne yebokokoko ewo kusase amamre mu se ne ye oba ho ade o se ebitue na ntwie baako ebitue na ntwie mienu miensa ne ade nyina but Mr. Opoku entue na ntwie eto no oba na ware no automatically omu mienu ate omu asese ye jaya aware na gu pepe eti dan no so omu so ma che ama eja poku ate ase ye ntie kusase hene yes no free another crow asase no de ose wafa no me hu hia me bi onfa. All right, where ya Japoku voice enti mo mame kusase hene enkomo na ye ni di wo phone so no we eye Mr. Opoku time wo gi atum se edan no ma che asase no so a elder or say ohini bi de che na ye na danfo no ye frɛ ohini no ohini ne so won che wo masase na owo ho ena na yere ne ba se wo pe ba bi di container si eti case na busuya mo ma ye ntie mu ye o se oba ne so wo pe ba bi e de ne container si ena otwa baabi ma no o say e be kwota plot kra ndu half mpo ontoma no anase onfa plot enche wone ne yire eti Japoku ka se sa plot ne meka wansa ne ya che no ho nso so na ohene na owo krom ho no so aba ba kire mu ewo ho eti wo de moma yentie Japoku ye wi a ebia na kusase hene voice no na producers amana ye ready amaye yes no the free another crow asase no de ose wafa no me hu hia me bi onfa asena no betia no fie na yetimi ni de pa na chaw enka ha ya sabre mo ye me say free another crow ai mo sisi asem ba bia wote no ho nyeme de abiem so de be ma be ba ho obeye de yo bibi batu no hu hia me biem ba bia me so ono a che ya ose wafa no de make a chere tifo no say free another crow impes obetra abamidiem said ye dana ye see ye no efa no ene de ono a chire no so de ni pila akosi no me hia ne se obekross free ne ho abame ho me so me cross free me ho 96.3 obi antanase ene na so mdwie so ho kwan so de ni be ma di obey ofekora o fanya ni ofeso ye bia ehun hia ni bi se bi se na mate ase se awale no agu sabi hunhun mo hunamu bibia ni hobiem obia mo ne bara ne me hwehwe se ma no entia no ono so na no entia me da mas etifo anti e do ko ba Lawson FM 96.3 Mina na me koronika ma koronika asase me say our really de agu no agu ti mu nyina mo jitum sa oh me o wale ya na me jitum sa lo jitum akonda say ba cho jitum sa ware na gu me jitum okay it is say no me ntra ko no me so no ko no ngo ni na dem onu na ya na wa ba me ko na obeko so travel de bia o me na ye me obi be hwa me kura no hu na no oni ni pa ni so o jai sa de na de bia so de be ye de ebetra say this na you know so odi twa mfoni de dia dance nti wa obetra bia no mra no bi nti bo modia police for eta and yes sir mama and all right inti abusuafo said de enra ye wie ye no de kokosi ye Japoku ene ne yire me ba cho still monpe kusase hene audio ni mame ehia me pa na yenhia o mamamre na yehu said de esitie because Japoku de na ne yem hyehye no se ba bia ye kyekere aboa no ho a ne esane no ho a ne ejan no eti wakwaje oba no abusua nchen a ye kan wa fidie so kra elder se agye so okosirim ba kusase hene ama yate ase ehu se wo mo ankasa ju o mo tum se ye jaya eye kokoko eti hu hia se o mbeko sirem akwakogu aware bia enti se de ete no na ma me fa kwanya we na enra de course e wodem ha sei no me nkasa enti enra edi kan kasa ti ai but esene me san ekasi so san se ba bia tonfo wo ne pampampan no na eho hia ne papa entwa yie se oba be sori ato ahye be ma so
atete ne bottoms nyinaa sɛe ne ho nneɛma momfa nkyɛ de ankɔ yie nra bia no momfa nkyɛ yɛn ɛwɔ afidie yi so yɛse kɔsuo na ɛbɔ ahina ɛna ya ne yɛbɛyɛ ya nso ne yɛbɛfom nti de kɔso a ɛntwa yi a moyɛ disappointed no momfa ne nyinaa nkyɛ yɛn na yɛkɔ anim no nneɛma bɛsesa ɛwɔ bibia mu yɛmpene ɛmo ɔbaa bi ɛma metietia bɛrima bi fa ahodie so sɛdeɛ yɛmpene ɛma bɛrima entietia wɔ ba fa ahodie so no enti yɛn no ade no momfa nkyɛ yɛ wate na bibia nkɔda di ne yɛntoa so na monkɔ so a ɛnta yɛkyi ɛwɔ Lawson Afisem menua bɛma nkenkan su nyame nhyira wate sɛdeɛ ɔso wodɔ me no me nso me dɔ nyame nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛseɛ criticism ɛne deɛ mo ka nyina ne yɛhu ne yɛyɛ ho adwuma nyame nyɛ mo kɛseɛ ebusia me do bibia siso jibe ma yɛkɔhwɛ video no etie mo nsɛm ɛba yɛ na yɛ papa ɛde n'asɛm no ɛba ha se ɛna na meka sɛ yɛsrɛ sɛ asomdwe timi ɛnyɛ de entimi ɛmbra mo nte MFK ɛne na bedwafoɔ ayɛ ama sisi adeɛ asomdwe etimi aba sisi ano maame na ate ne ho ase sanso ɛna yɛ papa nso ate ne ho ase na ebusia sɛ na MFK kan no bibi ɛkɔ bɔne ɛwɔ studio ha se no momfa ɛnkyɛ na ija because of words bi a yɛ papa ɛkan no ɛna ɛhyɛ yɛ maame ebufuo na ɛde sadeɛ no ɛba yɛ nti sisi ano yehu sisi a baby a story no akwa wie nti ebusia na meka sa ha egusa ye emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa drop comment nso e wo comment section keche mami esi anything any meeting ye be san so edi nhyiemo e wa hebiem ebusia ma